edu baby anom de sakanya wo mo ho eno na ma tetefo no dodo no nso timi course akodi nkunim we wo se Nsaguo nye eni eni makwasi buroni be no wo se ye eni no ye eni mu obi awu aleti na bo anipa kokko obi aye frɛ no akwasi oba wo be mu akwasi buroni on de saa ne ye ka buroni no kura kire sei buroni kire sei na yede na akwasi no nkwan ne yede koma no na hunu no ye hunu no opoano no na opo ho no ye hunu no ne ye na nanu nim so o mu ye nsuo mu mpatre enu bi na atimi apia firi nsuo num aba firi se na ye hunu sa nipa ni bi wo asase we so da ese na nanu ko hu wo mu no so mu ko hunu wo mu kwasi ada akanfo nso ye wo kwasi ada efra wa kwasi ena nanu mo se enkrofo edi eni se de bapu ya no hada bia na ye hunu bibia na nko ade ye be hia nipa bibi ti se no de enu omu firi bro ye ka bro epubunu ba bi e hodo bro akani ka kire se ensuo no ho no de wo kɔ na agi se bro na kire se ho ye bunu ba bi e mu do ye hu o mu se wo mu firi pu na chiri ba bi a ye nipa no ye ntimi nkɔ ene bae nti ye frɛ wo mu ase akwasi a wo firi bro numu bae wo firi pu bunu numu ho eba yasasi so ha no mo ba bi e hodo ye se maame wata na ho ate no e ho ne de ye susu se wo mu no ne na nanu hu wo mu no mu firi ba ene yasaba opanyini da bisese nase nana yabada na nchense ni amen fisa nana be kire bakwasem edin kire mu eben kire mu nana kwa aba mejoso awamira nana yada wase nana yebusase emre no na yebusase Nsaguo ere ne baaye na de ne wom na Ahenie abosomsoma na Ahenie na ya abosomsoma na se ene Ahenie se obi wo hene obi ye chairman enipa no osom bosoma na bese broni baaye no me hu sase de ye bia ye fetish eye aya bosomsam no ndi mumfasa kwa we so na munya we ena ade ba kwana yempanifo ya ne se pani no ni hwe kura ba kwana nka obuo bi sifia enka wotoso oso no ode nwom ode nsa kakra gu asema no wo ba yemfie so a ni egu nsa entwa mu de na saa de ya mpanifo ye no wa hemfie no Nsaguo ne de ne wom na kire sen na de na de ba tumi bi wom ana ya da afefo ne atifo nyina ase ene mitias show so na ya sa hie de American say de ye kan nyina ye kan ye de agya nchirimo wo so a wotie no so wotie no anfa amobra bia wotie ni tie hunu anfa de ye kan ya anya dwuma wotie ni tie hunu obi yin konya no de tuasi ka kohwe mfafutuo bi ema eno die nyabre ha ya nihwe ema tiefuro nyina ne ahwafuo hunu se ade anipa no ye no dibimamu mfakwa mu kura esre intina nipa nyina de ani edi akire ye kan de babu nipa brabo nipa wasetan mu ye die no nkoso ebe mu afo ani mo nyam anyame de ma wo ba asasi so ama nipa nyina hu ho na o maka de eso ni afa wo ho Nsaguo na Nsaguo de chirokuru mu kura na egu nsan o hini Solomon di na ka se o mu nsan na wo manage edu bebi anom de sakanya wo mo ho eno na ma tetefo no dodo no nso timi course akodi nkunim we wo se Nsaguo nye eni eni makwasi buroni be no wo se ye eni no ye ni mu obi awu
alentina bo anipa kokko bi a yefre no akwasi oba obemu akwasi broni onde saa ne ye ka broni no kura kire sei broni e kire sei na yede na akwasi no nkwan yede koma no na na hunu no yehunu no oboano no na opon ho no yehunu no ne ye na nanu nim so omo ye nsuo mu mpatre enu bi na atimi apia firi nsuo num aba firi se na yehunu sa nipa ni bi wo asase we so da eti yehu wo mo no na nanu mo susu ene de hwe yene nam o mu mehwe se na de pumu mpata ni bi apia wo mo ni nam asase pese no so afi na yesuro se ye beben wo mo firi se na yenim se o mo nso eka nipa ho se di o mo nso behu ye no o mo nso se o ma basase fufuro bi so na nipa o mo hu o mo susu se no o mo nim se nipa bi so te sa e wa ha enti ne enim so o mo ye pumu mpata afi no o mo ni na mo na o mo kwa ye na nan mo nso hwe ade kurontira epumu mpata abasa aseso no ye hwe wo mu na ni ehunu se wo mu seso ne te se ye ne a na se kokko no wo mu ye enti afi ye wo ben na wo mfa de mpira wo mfa de mo wo na nso wo pese o ben no na hunu ye enti na wo nso wo ben no na ben ya na wo ye ben wo mu no e ma ye be hunu ye ho se sebe aboa kraman eni ni wura efurisa afi ni etimi ko wo mo nche no wo mo nso timi ba ye nche na nso na kasa no enya de kro enti ni yetete se enipa mum obi a ya wo no na ontimi nkasa saa na ne ne abrofo no hia mudie no ekoye wo ye we se enu nyina wiye no esense na nanum ko hu wo mo no nso mu ko hu wo mo kwasi ada akanfo nso ye wo kwasi ada efra wa kwasi ena nanan mo se enkrofo e de ene se de bapu ya no hada bia ne ye hunu bibia ne nko ade ye be hia nipa bibi ti se no de enu o mu firi bro ye ka bro a epubunu ba bi e hodo bro akani ka kire se ensuo no ho no de wo kona agise bro na kire se ho ye bunu ba bi e mu do ye hu o mu se wo mu fi pu na chiri ba bi a ye nipa no ye ntimi nko ene bae nti ye fra wo mo ase akwasi a wo firi bro numu bae wo firi pubunu numu ho eba ya asi so ha no mo ba bi e hodo ye se maame wata na ho ate no e ho ne de ye susu se wo mo no ne na nanu hu wo mo no mu firi ba enti ye hu wo mo kwasi ada ne ase ane e ba firi wo mo kwasi na ye de bro epubunu mu honi no aso ni din so enti obi a hunu nipa kokko a won firi wo mamu ase we de akwasi bro ni ene kasa ne worofa so ye de akwasi buruni no nya bro mo ba boy na da ye di hu wo mo na mo susu se wo mo firi pubunu mu no se de ahase ne e fan se ye pumu mpata bi na etimi ye pu abase nipa no enu nti na ma befro o makwasi buruni so hunu o mu no ba ne na nan mo te ho ne ehimfo wo ho ne abosom no wo ho na abosom no ne de nsa na ma wo mu na ne ye susu se se egu nsa no ni nyankopon kasa na obete ne ntem na ye nimu nyame no na kwan ya na ye fa so som no ena kwasi koko ya kwasi buroni oba ya no obehunu tumi ni ahodene wona nanmo abosum zemu no mo sefe enkrofo no powers na no wodene se ya fasem bia mekanta wo mo amese wo mo adwene yejeja wo mo eno mtete yo mbabubu bi akuyai wo mo do wo mo abosum no bekunkum yai tumi okura wo mo no ye tumi a ye nibie entimomi empakwa bi na eva ena akwasi kokko kwasi buroni yai afi oben ye no na fi ye de ensa kasa semum
afi wo mu kone se wo mu ko wo mu kuro mu bro no mu ho no se wo mu ba bo hu se afi nu a ye na nanu mu da chenche boto so no afi nu o mu dibo mu aba wo mu dibo mu lu ba wo mu ba no o mu de abato topo na no ho no wo mu ko no wo mu ba no o mu se ye na nanu se nsuo to ne nsusu atwe a wo be ko ne sika futuro no na ani sika mpokwa no wo nsuo susu ai na nwe anani na nanu mo awira nti wo mu be hunu se ye na nanu ye wo sika kokwa akire se nya ni ne ya age so kwa asase ase nsuo to bi a obesesa bi nsuo to bi a obesesa bi eto wo mu hunu sa yenso wo mu ba na wo mu di begugu a no ma kwotete ba bi na yenso ye ba ni ye be hunu sa de na efa na yenso ya kofa sika futuro ni kakra na ye di abegu hu na yenso ye ja sika futuro no ni ade na ono akwasi buroni no de ato ho no eho ni ye nyina ye ko ya na waba oba no obehwe ade na da ho ni sika futuro no ade egu ho no na se wopa no afa sika futuro no nti wo baba bi no wafa sika futuro no na ese won so fa ne de na da ho no tete na kro no ni wi asefiri se na nananum gi aduro di ni agi abusum di ni agi nsuo di no abafa onso ba wafa msika ko di ase ne me nso me fa na adi ya me mo kro no ni afa enu na ko mo se di Silent Street enu na ko fa emum dwadi ba ewo ya ni akwasi buru ni ntam aha ekofa ba ye na ye ni wo mo tete afi ni wo mu hunu se enipa bi wasase we so a wo mu ma mu ho na asase we ni e ma o mo abehunu nu wo so ni bi ni wo mu ho ene so wo mu abato ya ha nti wo mu ntimi mfa bibia ntimi ntoya adwene fizi ente wo mu kasa wo mu nso nte de enu wo mu kofa ABCD bae se je se ye pese enu wo mu nso betena no wo be ye ne ma esombo ama ye dia eni eji se ye te wo mu kasa enu wo mu be kire ABCD enti na mfantefo no wo mu ko school dudu no mfantimi abere wakura enimu muma eho na school asiko firi ye na wo mu di school yi ko ba ho e kire ye na ye nso ne adwene no ko ntam wo mu ebeto wo mu tirim no eto wo mu tirim ti ave wo mu ba kasa na ye ntimi nkan ni atworo no de abeto wo ne ye nso ye nkurofo na wo mu hunu atworo ni akenka no no ma akokenka no ma ka kire wo mu a wo mu nko obi no se sei na wo mu pese wo mu ka kire ye ni o ansana wo mu beko wo mu ba fi ni e de buroni nsa wo mu nsa wo mu num no wo mu ma ya ha de na nsa fufu nko na ne wa ha emi nananum di yo mu bibia nsa fufu loka de akire ya na eba edi nsa fufu no na ne edi yi bibia nti bepem ne ukko ni bi mu manhia na duru sei di ada nananum achi ami begu nsa kura ye be dika de nsa fufu abompa ya nsa na akofa snap no abegu akire fi se no ne yegidi se ye nananum nsa na wo mu e de ye ya de nyina manshiampo ye din safo gu ho ansa na yesu broni nsa eye snap no e de abompa ye mit chow so enso na kan yati bi hu panin sempan na sesi so se broni ya broni bro as deep sea na nan panifo mi sa abrofo ne de efri bae ti akwasi bro ni enye obaba ya omoze obabo ya bro ni babo ya bro ti ne fene no sa no mana ye obi stories on akasa create and na da wase na oka trade na ye butter trade na Jimmy die na faudi mame ye butter trade butter so na opinion the business HD ye ko break aba ya jayu ya chas ndio sisi wa meeting nko ande meet chat show tie tuwa wa share no subscribe biano
ne wagina so ye ne wati asem ni ye na de bia to kotodwom endi ansa no omode ensa no eba firi se wo mu kuro mu no de eye awo kuro endi wo mu no nsa no wo mu de na ye nimu kwan a wo mu fa so a wo mu ye wo mu nsa na wo mu nso wo mu nimu kwan a ye fa so a na nanom nso etwa be ene anu nyansa fufuo no wo mu de ba ye no ni nyina wo mu ba no wo mu de abegugu pona no ho ye kwa esanse wo mu pese ehunu de ye nti wo beko no wo mu tutu bia no na wo mu num na toa ne bisisi ho wo so wo mu num no ne ama kakra kan he o kan he no na ye ode eti wo sika akọ na ensa no na ye wo da no beba na toa ne bisi wo na ade usika akọ na begu hu na akọ oba no obekali hwe na se susu se ene Nsaguo no beye pa no wasesa usika akọ no de ko won so ba no abefa nsa no na wo de ko omo ba kire ya de wie afede de akọ wie ni se bibia ekosu wi asibia no yasi uni ma tworo na ni ma kenkai de a wonka ho omo ko ya kire ye omo ba no omde tworo kronkron no eba ye no omo ni abetena no omo nim se ye na nanom ye kom no omo nim se ye wa bosom a omo ho odne krofo chenchi tula ansa le ebe wi krofo anoche ohu krofo tula oho ene o krofo chenchi o mu nyina na kom Asantehene akonfo anoche de ese chide ya no oba ne wa konfo akase anu o ma bini obu o kura etwa ni ti no emoja ama shire fita le firi ni konsi na nimu sa etu petin ya nu di na hu se konfo bi e koma ni ayam shire ni e de abonani ya de bonani sa no o di ahonhom fofuru bi ahodene efiri se konfo tula no no e konfo a wa be ni etwa ni ti no emoja ama ne shire nu na firi bu ba ade bia nananom ye bia no ebia nka ya de bia efire sunsun ma ye na nso enne ya ye ni nyina se ya abosonsum ni ayi ye mamu ha Ghana ha de obi kansa abosonsum wa ha wo bo aye kura nananom na ato abosom nagu ya de ana sombo ma nananom efiri se ne ye ne omu di nkita ho a na bobi a omu be hye bia no na bam na ye adwuma omu hye boss ye bekoko ye be di nkunim ampani akoni akodi nkunim ade bia na nananom gu nsa de ye bia no na eyeye etina ade no ya de esombo ehihia nananom ani emfani agro ade bi sombo man wata ade ehyewe wa wuhunu se esombo bonti so oba na se akola bi afeja no ode asom na se tokura bedam a ye wakoma ya esombo ma ta ade we pa na mewire hye mu me shata ade ya na me sunsuma ba me pa na akola ya se mata ade atade no sombo emma batakali we se no esombo ade asom na nanom bo ne egu so nsa firi so omo ne ebisa wo omo bibia wo omo yama ye eye ade esombo enye bosom se akoko ani etwa guso na se bibi nti ena na eyesa nananom ne wa honhom anu omo ti o ahonhom ni bitibuom enti bra ye egu nsa ye frɛ no na omo ewo buonum na kanya ye ho uhusie di konsua no ni egu nsa no omo ewo nsuo mu kanya ye ho uhusa nananom de ani ahwesoro bra ye koma omo ewo wia ne bosom nsunu mamu abodie mu no omo nyina kanya wo mo wiemo timifuo no ye from se timifuo omo de omo timi ye wiemo timifuo no omo na ni Nyankopɔn di asi onya sanka ye ni hawo womo no na omu nyina kanya womo ho na omo ayese obi awuo ni egu nsane abode awuo dini na ase sunsum abafio sa brede oto nipa no kura ye bona na no apaja mu Nsaguo ya dia na sombo mana nanom papa frise ye ni abosom bedi nkomo a Nsaguo ma enkwala ya de na eba no nananom ye fremu akwasi de adwa dai akonfo tisi na se ye adwuma na se ye koma
yadeɛ bi bɛba kurom a me ate obi abɔ yamane na na mo mpa no waduro mesia no mayɛ na yadeɛ no ntwa mu nkɔ ɛyɛnsa ne yɛgu ampa community si ya no na wabɛfrɛ kurowira na kurokyiame sɛ na konfoɔ se bra wɔkɔɛ wɔ se hwɛ yadeɛ bi ɛba kurom a yɛse yɛpra kurom nyinaa wira ne yɛde kokuro no kɔti akɔbɔ pampim yɛde sumuna no kɔgu hɔ a yadeɛ no duru hɔ no sɛ yɛpra kuro no mu nyinaa ne mu han a wonya baabi ntenanti obetu yadeɛ no betena fi mu nani abetena yɛsiesie kuro no mu nyinaa fi yadeɛ no ba obetena he wotwam kɔ ɛno na wokɔ wa bi a yɛsi amo akwankyerɛ kɔ na kɔ yɛ sɔfoɔ se mamo akwankyerɛ kɔ yɛ akɔmkyene ne ho ahwan wokɔ nkramofoɔ hɔ a yɛsi kɔfa bɛsi ne kosua kɔgu nkwanta so wokɔ kɔmfoɔ hɔ a wɔsi betwa kokɔ adeɛ na nanom yɛ bia honhom bi ne saa nipa na wɔyɛ saa adeɛ no kasa ɛnyɛ saa wontimi ɛnkasɛ woyɛ ɛnɛnɛ wo mu hunu sɛ tetefoɔ no deɛ na ɛyɛ ne yɛnyi sika bia no ɛnɛ sɛ ne obi yɛ nkonya ntafoɔ yifoɔ koraa obohu no sɛ mate asɔre wɔsɛ mate asɔre wɔde tɔfe hwɛ ne kɛtrɛ ma se daadaa mo ano wayi yɛ sɛ sɔfo yi tɔfe wahu afedi ntafoɔ na ni yɛ na bɔntene mi etua sika magic no afedi asofie nyina akɔ ntafoɔ ntafoɔ yifo yɛ nananom de no wɔ mu gu nsa firi sɛ na nananom wɔ Nsaguo no mu gidie efiri sɛ tete afia no so na sɛ busua nyinaa hyia na sɛ busua pani de hyenapo ana sɛ nsanfufuo bɔ mpa yɛ wie na wɔsrɛ nkwa ho san wie a wɔse ɔma wɔ fie a obi a wɔ kunu bia wohia yafunu mu ba na wɔte awade ase a wonye bia no na nanom a mu di kai no monyin sana sasama do yɛsrɛ bakora monkɔsrɛ bi mmira kɔla no ma yɛyi yɛmpɛsɛ yɛfie a yɛbɛba bɛbu obi ba yie sɛ wɔyɛ bayifoɔ enti ni yagu nsa yɛwie a ne aka kyerɛ sɛ fa nsa kɔbobɔ nsa afuo no mu wɔ fam na fasra wafuru so wo ba no na bebira ya sawo eyegidie o me na me ka kiro me se eyegidie ne yegu nsa ne animu kasa no yenya humu aye ebra ye pede ani ahwe yehunu yegu nsa fe akola no beduru afe no obeba no na fruit ya so ye de nyame ase o nananum nsa manfoe afra se afisa se nei eni abusua pani gu nsa o kan se wa wohia babia fansa bebo ensa wogu ye nu bi mu ofom fasra wa furu so ena dwo manu ba ye nyame adawroma ena de wanyi sin se wo na ye gu nsa de jojo ahonhom boni bibire so ano bra ye gu nsa ye sere no ahonhom ni bi ye bi nye ebi di maye ne bi nso ne ye ko nti ne bi di maye Nsaguo de na esum na eyade esum bo bepem ne se ama yini pa nyina ka se ogu nsa na ya bosonsum no me se obua ya se nkramofuo musi de ani abese na sofo mo mpae na bosonfo nyinsa no ma na ya kanfo na ya kanfo aye ne nanom ne de Nsagu fom frɛ nsuo ni abosom ede wo mo kosa ne ekodi nkunim na edu fofie no mu a akonfo kom eka de ebesi da pan no mu nyina ho asɛm ekire se bia na awotwe ma na ebekɔfuom no mu hweye emanyi nsɛfo nyina ya mo nkɔfuom ifiri sa abre no kɔ be na atwemienu ya mo ntena fie ya nananu mo hunu se emani bia akɔfuom ama wo aka no ho wa wo na kyira de no na ayedin so sa abre no nyagefo enti ema mo nyenyem no mo hwɛ se duru sa abre wi na obia nkɔfuom basa se dia wo ne kan wa enipa wo fie ni ebetumi abɔ ho ba ma wafa ho afa ba wo abɛkyerɛ akomu a Nsaguo mu a nananum ni mu de
ade ne ya yamanne obi atworo ne na kenkai kwa wo bechire ni kuro mu kasa no one ye de atena yamane ba bi achia ne to abede ya kwotena ntete ya nwoma so wa ya anyere ya ho ana akwasi kokko no akwasi buroni no de ne to no pia ama ye to akwasi fom fisese de ye ka bia no ya fanse ya tetesem ehun hia enso bakwa buruchire na museum na Ghana museum na wa buruchire ame si ni nyina o masidan ya ye kanfo na na ye de ane ye se tue sika ni akohwe yakohwe obakọ ya se Asantewa ebi okọ na ade pa na hia no aburo ne bayie nti na nipa bi wo ha odo ade eja na enye yie nti dodo olu nso atimi aton ahwe animu atonton tumi nu nyina de amaborofo no de kọ wolu wonim de oyo broni mfa ne bayie nkokum ni nua wo bayie ode bakọ akosua rupire ye wo de bayie de fufuro bi obi anya ebida eno ate honhum musuku na fe ade na oye baaye no na honhum na onua no owo sa honhum ni bia de ye na nika no no okobi afi obohu se won beda sori bia na de na omoye no na ekọ nanim ye de ekope nipa furi akwa buruchira akokum ye nipa no no omo so de omo de yete ho ye de ebewe wiase nyina ani je ne ahoho na nanum Nsaguo de na ye neye empire na empire apaye ene empire eye kasakoro apaye ene empire wakọ sori ese bompaye ene nananum ogunsa abompaye asire yedie nkoso esi wosefo no kwa ese de okọ sori ese bompaye ti awotamfo eno de oyiro ho bompaye ti ya na mde migunsa na miguti ya metamfo a wosi ende makobodua mesramo mu amutie ye na mo hwe ye ma adamu ni ho so se empire de eni apaye eye kasakro na nananum abosum sem enso yade a na sum na nanum boa ne no omudin koma no mu yi omumu ayentem enya bro bisum saadi a yedikum nipa ne ade enene na amafo a mo bedi akire no esan so obiti ahaba bi kasa no kire no ho kire na no okofa haba na no de ewu ansa na wo betimi ate ahaba mienu aka bomu amena deri jaji so ate ahaba kasa no pa ho a undimi ate ahaba mienu ntalim amane nalija aye wa haba nso ayede so wani ne bie wani na we mu nyina no so obi bie wani na wo sunsun eti mu no antimi ani bie no de ewuhu na etimi bodam wize wa bie wani honhum mu ade bi akroma abaifo kura na mo a wuhu no wo mo nzo ahonhum no wo mo nzo ekontoko wo mo nzo ye ntoko apefo te se de ye ti asie ya yesi abontin na yonku sisi wa wo mpini no ahonhum ni nyina nzo te sa yeda mwase Nsaguo enya dia eyebusu dia enti se wu na nabi wo ho ne ye ho ade amana osina na fa Nsaguo fom bompaye ka kire na nane ma amenu mo omogu ko se ma wade o megina kire emre mente anti ase akoma fa nkwa wade gunsa sa afina ne ehuru se awade pa nyamede ma wadasa no yesini kwem na yenya se ne ye koya oba ho ade a ne yeso tworo kronkron ebi kura ni pa de ko man onuma kenkai anzu ye de akohya ne nzam se wukunu ni wa na ade achichire wo wire nana onsema wo kan ne kura wom eni busumu miensa kura na se fa se be 6 months ni Brunifita kwasi Brunifita akache Nigeria ban eye state bi a wo Nigeria se omo agudie bi bedi omo artifact eye idua na se gold ya ye ne se ni peti ihonyi abedu omo ho Enfiemu over 20 years ago, over 300 years ago, abedu omo ho no efedi omo meje omo ade omo de ba Benin Republic so enya nkra se teteno abrofo be wi a omo no ma minka se o mefai o mewiai cause na omo se esombo ma omo tumi wom Benin mi sa de ne se tumi wom powers wom to hia de akone krom
almost I edenkra abre benin for so mu artifact o fire no eye ho no omo ade omo de bro mu back omo de nyina e bro mu back nti de wo ka no omo ni mfaso a wo omo ni mfaso manya firi so and na wo ko France ni Europe ye kire ade a sabete se baye awo school eye hu ma sam ne kire no school unye obi a oye well read and say learned oye researcher catch say me say Europe, Germany, France, Belgium, Cosi, Holland, and then what was so. Ya chile courses are sabi it is said by some and as witchcraft or much witchcraft at a higher level when you're in ground cream at a higher level. But Bonico, the catcher said, the crown and yet tokre. Now, Benjamin dear, and he say a way king, and he say you did see her, ye casse. Nsaguo de sebe na enya de bone visa Bible kura Jacob e de oil go form or the go bo so or Bible Genesis ene de dia Jacob de oil e go bo so. The act was a form of libation na ya libation ene na Jacob e po ene de say boni say ye me enka ho asem or the oil goes no okasa na oil enchantment na nakasa me say wode oil no egu bo no so no na wo okasa wo ni nyame a wo bo ade wo na me kasa ahu nyankopɔ tie me wo de wo ni e ba onche ne enu di nkomo a no ka ne se de ye no ni firi ade asemo a me kan ma ne mbre mo me bre yi so ma nipa nyina hunu sa asemo a me kan ye no kure no wo de oil no agubo nso me na me ka ne saa o nya saa na tworo kronkron no ka odi gu so no na ya dwuma na nyankopon amane bo woni nyame bo hye na wono ade ohwehwe afiri ni ho no ohunu se nani abere Jacob ani abere no ohwehwe ade papa bi afiri ni ho no wabo ni dina gu oil no de se obeye na bisa de ma no aya ma no eno de anya Nsaguo eno de anya Nsaguo eno de me se anya Nsaguo Mesra mo man ka se Nsaguo eye chiwade ye de yetu eye mai mufu a yakodi ama no ne fo se wunya be ma bi no so obeware wa wo de nkra ba fie na busua ba gina wade a e de ama wa mesra wo mane mfa nsa no pantu no mra hina ponkoto amienu no de onfa mra ebusua pani no je ne de a onfa bi mu fom na papa no wo ba no wodi a won tensana no enfa bi mompa ye nsira woni padom no a ye twahia na ye gi awade no wo na ya wade no ma dansefo akan fo gu nsa hira o kira mpani nyankopon wodi ye de nsa ba kira wo soro efiri se ye de nsa gu soro ho a enyeye afi na asase ne ye frɛ me ya ne de jansi na hwefom asase ya bagi nsan ne de bi egu asase so na chiam gina nche anu aje so se eyampa eye wio no wio eyampa wio no pese obeti ase etieti a kire se eyampa sase ya bagi nsan chiam se eyampa go bagi nsan wio afia wo mu nsa kontanwura nsa o de ehini da so nsa bankura bena nsa o asuhiyata no nsa nyina hina ma no nsa o mo maji nsa bi sede ne wiase aye nka bomu yi saa nsuo yi aye bobomu dina amantemu atwa ye ho ahyi a mo nam asase so ko sese ye ni bi aba se honhom boni bi e betena kuru bi mu abedi ni panya abachi ye tochum wabra ye hunu ho ade de a eni esrem nsuo mu kwa mo ne sa honhom ni nyina mo mpra wo mo ni mo anim fo mo nkogu pubunu mu fi se afuo pu de won pu bibia won pu nsuo bia nti eni efre no opo nsuo bia betina ko bombia wa ko bopu odrupum enti efre no won po nsuo de ehia no wadi nsuo ka mu nsuo kura ba waje ompo eni esepo gunsa frefre wo mu nyina ne yade atu ato se yesire nhyira ne nkwa ho sa mama mu fu nyina
ahoho a ya betena ayom sukuru mu ha ahoho a ya betena goso ahoho a ya ti kukuom ahoho a ti nkasem sa ahoho yi nyina ne ye kan ho aboma chechira afoman se nipa bonifu bi baba abefre mu a wo ma sa adwuma yefo no ni nananu mu nka bo mu a ye no nya adwuma de a ene e mo sesa na adwen ha no na ya na asem no no wo si se nipa bonifu bi befre mu abesa afoman amati ayati ehu ya ntimi ankoso ni ebe kansin se mu dia ene na nanu masuo abosom enu ahoma nyina no ahonhom atiti mu no monko ni nipa ne nkasa no onsesa na adwen nemo monne ne kan no so wo mane maka na di obeya no obeye dia obi antonsa emfa nkoshira ni bufiefo nananum mfani nya motwe ase awi akete wo de nsa na guo onzo obewie no oshirai o se yenkoni enko kasa nkyira no nsa kyira mfiri na kwa mbone ho bible nso se ko wi antia no kasa kyira no manu ntwe no ho mfiri akwa mbone so okro na ho na wonu nua bi di agro na se wutunufo no wonfa okobokro no ne yakyi na wudini bata no ho efiri se woni na ekọ ena woni na eba entu wan ko bi kura ye bo ne dino bi baka se ene ya che da bi se de ene ya che chas se na nsan room so anu woni mi di akoni aba ya mo se mpani vo kan komodi e da che tete wa ko homa ponko enkomo ayedi no e da che tete wa ko homa ponko ponko 1 pound sa bretimi sia brosansa brosan to aso mi ansa sika ponko 1 pound wetimi si sa da no kura mesika ni bika eno o se sika da ma so libesi da ba ko be si awie na ka fere kura anso kura na de se so ebi ogun sa ni yeshira ni pa bonu fo ate sa kira wadwi wo so nsa kira wadwi na ene ahonhom nyina no makasa na bre wo ho ase ni aka kire na se so ntie dia ene ahonhom nyina baka bomba ko ene honhom ba ko na ko enti obi amfansa nkohira ne busuefo na ba ne sa de a na enyi obi ne kumu anwi ni ato nsa na gu ase ya mpasa wo kan ni ama ya ma mo ni piao that's your bro piao ya sema ye kan itwasem papa piano no ye bofo na ni woni mutuo to wonko wira mu ntutuo mfomo da edi se ma wo fi anyumidwa ase ye aduane ni enya na mo akọ homa na japi akọ wira mu no mo ti se itua to pawo ya se apia ituo ni tu wo wira mu po ya se apia onde ni tuo kan no kore wo de beba se dabi eji ka pia ye asema eye nokure so na wo ka yentimi na ne akire nipa nyina eso obi ankyere na ni akire ya na ba ko anso se na me de mesre wo man nyina se mesusu se ade na ya ka ho asem ne yi ni se ya enka dia ho to bebre se enka mo ne me ba ya adwuna ya me nko amadwen na no si ya no obi asira adwuna de na nso na ne de na waka no esan senti asie nyina ba ya ba ho wona asem no ya si mo na sa na oni papa na enka o ya pia wa asem na to tisetu ya diadi ya si apia ejanya nsani no eja na nigini otutu a wonfom ni tuo kan nokure apia ya de piao otunfo anu asem frito a etisetu otunfo anu asem se frito fom a etisetu eya nokure onim de woka ni sense kasa no de eja pia no ye bofo ana ni tuo kanti eno mani dini beda so se apia kasa ne woro so de piao oh yo ye kan sa no nya bosu sembia
obi advance say na na bi gu nsa no obi gina nje no eye wi wa eno no o ma fa ne say ya bosonsum no eye nokure na de na wo sra mo man no wo kan wo se eye nokure eye mpa mie eye nokure ye bo amana nanom agu nsa pa ma yi asase no emire na mfiri kura na emire be fifiri ha no agu nsa ma emire mfifiri ha na emire be fifiri kuruma ensuo ito ya no pa ka be hwe na twen ahorodo emire sununum na nka chichirichi num ne ade nsoso anum kabu oji ya na me ya wire ho ne ahoro ne ade ya bomu kama ene emire bo ode ne kire na ntwinam ene wuhunu emire ni bi you know say o ko nyakura nto o baba beton enwa nya de every say bia na enwa pe no onya ni nwa nya de asesa enwa nyame abodi enyina ne aboa na ni yan na prekupo won so wa tintini mienu enu won ketua mienu adeti no ono nko anyango pon obo ne saa enimdifo When you be aka ho bibi kire me. I've not read much about it, but it can't be really found. Enwa nyankopon nyesisifo ya boa wonim mirika tu onim nante. Senti mpanimfo so kire nwa no akire habai. Onim mirika tu. Ahini woko haba so na wotini kakra no woko. Ufa na no nso afa haba bonobo. Ahabai wo na medawu. Ewie pie na me pe baabi ahome a wase na mhye ntisi afa me ne edome kode ne na migya ho enye na wo fa anwa na abu sa habaya otaso wo fom no no nso afata anbo Nsaguo de kanende akan china sena nanum gu nsa na wo mu dishira se de yakwasore ne yesi yemompa yemoman ne yebompa yama Ghana man nyina ne yebubo mampani ne mu himfo emu ani ntini ne yakuni nyina adini asire nhira firi soro de ama wo mo no na nanum gu nsa yesa nhira koro na asofo ene asafo no a wo mu no bompa yasire no na nanum so sire sa yedie na bi na wo sire yedie mi sire yedie wo ya de no aka kire mse mi yedie no de nya papa na wo de na ye mesre mo Nsaguo enya chiwade etimma bonyini wo we makuru adwuma de enye na egu nsan ye bompa yese fie huhum bi na di wadwuma wo yachi na se nya saase na sadie stisu a enye ye na sa huhum bi na di akira ahu ama fie nsamanfo a omuko nyina nkwa saase no so nkwa ni saasu ntum no enkoko se ya mpase tumi bi nti na nkwa abatodwa na ewu a ewedu afisa se bra no bonse kokko awudi aye no na fi ahonhum nyina bepam mo na onyafa awudi Nsaguo nye abosonsem sadia Nsaguo nya abosonsem no ahensem so nye abosonsem medase Meet Charles show and all him medical can say check in your Bible just go to your Bible Genesis, the book of Genesis. Jacob once poured libation or you see oil at the gubuaso Okyehene form. The act was an act of libation. Our Bible name Mitchell show ya den Nsaguo nsem ayaka ayakire se Nsaguo nya bosomsom anasa Ahenie enya bosomsom sade broni menya sa picture no ebesia mpanifo mo te konyo so afani de ma wo mu wo se de mo ye bia na korinti eno mo ye ti egu nsa ya bompa ese kroni be den ebeye ye kroni menya nkoso na di opese krono ebu bia no nipa busuefo bia no onya nakatua nipa busuefo bia nya de enya nakatua na di opo ma ne ye no so nya de onkoso mit cha so ye de show ebesia ya damas